obi ti se nkransa otimba ebesa ewo amakom ede nkra kọ se yemfa paka mefa no kasa wo na so obi nso ye ohene yira so no ne ma ne ye ohene yira ono nso so undimi nga se watu na de so Ebenezer hwema na ya na hwetwe enwom ba ya na asembisafo anso etahini asembi epono me mo kasa adwaben na yewo yedi kare atom anim dada ne nyame ya adom a nananom betena se da sebre otio serebo no wono na Council of State edwom tenani a wonum tu nanado anase Ghana mampanyini efo na ne mamu ene ewe ene nana akosua chama ona nka otoso miensa wodane eto yodi mfinsia besa aduonu nwotwe e wa akonya no so no ebraso panyisi tewtu atewtuam ombebo bi no mu di tuam na afi amamre ne amane kwaso omhwe na ayie wo ye ne kama nanso ye na desuade pii wom enu nti na gise nyansapo so na de nananom akyekyere ne nyansa kwaso no ye ne mpanyimfo mu nim de omutim bob esane ne badwen ba kwaso ye de mamo nti epese esuade kakra bi na ye de efa wansa kwa na nananom atrase na amamre ne amane no yetini edikan ahyase sa wo hwe a wo nipa wo gira me nchen dada Nyansapo kantanka amamre amanye ene ho mpembrane ma de sabi litimu bobe pa wonimdi ewo mu yene ni bedi enkomo a ukọ Manhyia onye na ewo eho no nana mame wakọ aba Nyansapo kasa vo so eburo na empomu te say ye dana nanu mase nana we de tentem amamna ni amane kwamu ni yenim se ohema na se ohene dane to a ohema na odi animu na wohwese ne be ya wo mbepu obi oba bedi ohene na so ba betra na nem atra na kunwam afa ne mpabo akese ahye na amamra ni amanye kwamu nso ohema nso dane to a hwan nso no nso hwe edi animu ema esi ohema yo se ba hwa obon se ahema asem nyina ya busu asem enti ohema dane to a ohene na oyi ne hema okay na ohene eyi ne hema setie bia one na busuafo besusu ho eno no emabontene eye fitie mu asem na ohene yini wie nso a wonfa no nkokire nkonwasofo bia se mom obusa wo mo se bia aye boni bia na se ye peno ana ye mpeno te se de ohema yia ode ma jase na jase de ko mankonwasofo no ana mpanimfo no ohema de ne ntesa ohema de ohene yia oyi wia ode ne mpanimfo atrase no de akire kuruma no se kuruma ne mpanimfo nyina se mo maame ni me maame ni mo so mo maame ni okay ndi sana ye no bibia esi ewo fie ene fitiem mpia bont na se eba ohema sie no ene ohene esie na sonso na dantam no so pa nana sonso se de wu chebi so ne se ono no enye oman na sep eye ohene no ne fiefo eho a na esie na ode na kire okay ohene de ekwakiri ohema yi no ano de na majase na jase de na kwakira nkonwasofo so omo wo no ho asam a no sa no mo de ohema de ono ona ne kunu ya ne dia okay oba ahema ono wo kunu mu ona oba atan a wo me busa wo se mo wo no ho asam ka okay ya busa asam okay obi am bisa se wo ho asam kan na ye se se edru se yeyi ohema ne sa na afen so no afena so bi wo mu a se de ya na ahemfo no so afena mu so aye no ahema nso de ne se netie omo so afena mu sa na omo de omo nzom ohema bia ni ho a osuaye yeyi ni kire wi a kro na nya omo maame asa enti se obi eti asantemamu na se o mane hema suaye a nya ne kwana no anya mamre no no okay ohema nsuaye na botaye bi wo ho nti ana mo ohema na ma hihye no na ayi sabe ohema eko suaye akotomra ohema susukura sabe on tomra sa enti o mana ko suaye no ayi o maame okay no akotomra oye ohema no a o maame no enti o maame prekope no o do o maame eko hye mrase
Ndi eno de ye adwene fa ho a be hu se nananam ye ni ye. Ayi se ahene de no ya na adesrede ahem amu ya adehye no mo abusuam de so ya se obi e kwosere omukọ ohema ho e kwosere mpese mi nso mi di bia akunya mo de mam ne ade. Ahema de nso sa na no nso ti ana na no de ye nsere sa. Yo so be hwa ye ne akura ye nyini bia ne wa. Otu ani abu se wonti ne mpani nsam da. Se yi ohema e kwosere akunya. Akunya da ne fie na ne hene e de ama no eno ano no na enne so ti se bia kurobi ese ohima nkwosere akunya omo ana di wura mu nya enka amane ne amamra. Okay na se ohima di akunya ne nya to a nya fe na me de nse ko hu obi me nso me ye ode hye mma me ni bibia omo ye bia e fie no amu asem se bia owurawura asresra eye enye abontinsam se de ohene de mo se wode nsa koi ti se na na ofe so de dan tie yesi nipa be se du nson du nwotwe e na omo de nsa ko hu ohima en de ente sa. Okay na mama hwe na ohen a sese yi wote akonwa so a obesi hima no sebe ne ba etimi di akonwa ni bi yo akamma de ye wo adesiga ana ye wo mamadwa na ekame se kuro bia no nkro no nyina no do no a se ye wo ha emu be se de okono wotwe de eye adesiga na de ya adesiga no emma enko ana ye de ye mamadwa no enso emma friends adesiga enko ebi ne bantama ene adum eda ho emma ene nananom papa fam. Okay eno no eto a o ye dehia enyi wasam o menho ena de aka no o fa kumase a eyimienu ya de aka no ni nyina ye dodo no aye adehigwa adehigwa so a o ye ba onko ho enti dwabin de ya atoyi a o be yi ohima de na kire o ye ba onka ho adehisam enti adehie no mu no ena ono ne maamenom ene ne nua maanom ene ne nananom na de ono a behwe se fata no de amama emfa ho se obi sa ana se obi anyini otimi de mo obi a na mmom de ya na ewo ho ya eno enye se chinchina asa na tie eye se mpanimfo wo ho de a edika hwe mpanimfo no editiru ahema asem mu no edika hwe mpanimfo no ansa na yaba ayi edi maamenom de hwe maamenom na se bia bibinti ebi kura maamenom wo de koma bia obi baka se ho da bi ya de koma embam ya de koma mu na se ho so yehu se obi wo ho a ya de manoa ne de no de noma bi bako nanim kura yetimi ba be fa nana e de na kwa na se aha na ebe we yi adwuma no se enkonoma wo ho a bedu ni ade ebe ahima se be bedika hwempanyimfo na ansa nsa na mo nkonoma no enko yi ayaba ho etai eye okay na nso nkire se chinchina asa na wo se eye na ye se metiase a enei yewura otuo serebo ne ba bia de onka ho na emom ni nua maanom wabo achempoma ma ne ba okay nti ahene ma no ni ono abo a wo se ne ma no monko ho okay abuzia that's the road otuo serebo dwabe man hene na sase so de eje na himfia ni mpe ne ana amamna ni amane nyine ekoso na yesu ade kakra ye di besi na wedi amesro tew ommatiase enim se aba ahema wonu mutimu yi omo de pa ense wo mo na kuro ni yi omo de a ohene ne ba ne no prekope amamna ni amane mu menya ne nche se wo ba asante mantema na wo mo sum sikadwa na ahema ni bi ewo bibi a ye soronko wo mo ho a imposante ni bodwa na wo mo ba bia wo mo de na ye soronko mate enkranza man hema edie bobi mu kakra ese obedu ba bi kura je se ntwini bi ni ade yo de omne se obroni fra bibi privileges e ka privileges a ene se ya se de amma wonko a gina brebi
ya wo de duru ho a wutimi ditimo de datimo de no ya cheche ama ahemfo no bi ebi ne se osantehene etna obi atna se ansa na osantehene aba enso osantehene na ngasa etna se ansa na adwabehene aba obi abetna se sa na santehene aba nenso santehene so betna se asa na adwabehene nso aba ochiosire wo aba eye a ono a santehene no de ama ne ba o de ama ne nua kuma wo ba achempem a ono nso obi atna se awie no osantehene atna se adwabehene atna se ansa na ono nso aba achempem no woni ne chidop wo ba ma no mu a de ye de ye wo mu emema eduru ba bi a obi ti se nkuransa otimba ebesa ewo amakom ede nkrakọ se yemfa paka mefa no na kasa won ana de opebi obetimi aka ampa wahene ne ba no obekwa kofa na ba ade apaka bekwa kofa na nkuransa yema ka hu se wahene yire pani no ono nso so ba santehema ena ono nso ene ne dingita obeduru ba bi no se bibinia yade santehema entwene bedinachi ede na badwom enti saa enoma we no wo ye ohema foforo bi a unya bi we ne de na bedam sronko akwanya bi ade ama no ema ne de ne dam sronko ena so obi nso ye ohene yira odia akonwa na oteso no ne ma ne ye ohene yira ono nso so undimi ngase watu na de so ebi se ohene yira nyo na abegya na ma ohene na sesi obium ohene kuro bi wo ho na ohema bia baba bedi kuro nso hema na oye ohene yira ne yire se ne yire pa ono ne kona krana osane ene ga so ohene yira oye ohene yira kane no a na sabe bibia moye enne de wo ma yi bia fam aha nanso amane ne amamre mu de oye ohene yira oye ohene yire enti so ohene yire na akonwa no a odie no mfa nse dua ya nkwanta ana se nkuransa woye ohene yire kire se akonwa na odie no na ma ne ye ohene yire ndo obi a ohene yire no no de utu na de so a esese ni kunu ene tu na de so nyew se utu na de so a waja no ti se de ugu na wade ugu ohene wade ama no abro ohene nya se bia me yire mi ja no eso obi ntimi ntu sa nipa na de so yes ohene na okay ndi no ma bi wo ho a enhyen kumankuma bi wo ho a ema trimude bi obi de edam ema nyina awo trimude o ehima de a na trimude na yekese na wasan koye ohene yire de a abro so ndi sana ti abia nana safo kantanka ena igusa ene ne bonko nana afedi emanya ne ntisa agro ne behase etimaminya na yemanko bedase se ye frodi so safo kantanka wabepa historian amamre ne abakwasem ne ade ono ene ne ebonko mo efa enne ahema esie a ebekoso ewudwabe memu ewasante mantem otuosrebo ankasa ni nkonwa ifie ena iwenti yenko na afeni yenko to aso midi ni abusuapani owusu aduomi aha Nyansapo subscribe say na like na fo adwenti to ase mame mema mo nyina mu ene hwa waje ahene wa
Nanakasa. Donimre. Renimie. Oman for yasu. Ritie. Nanakasa. Obia wo bie wa no adase a. Hwan na eso de na se first. Yankopon. Wo na abo ye begu asase so. E na wo bo dwade man. Na ye betena so. Osoro hene. Ene bie wa tena mi gina wa nim da wase. Ma wa bia ma ye wo mi nwe mu. Wa ye ne ma bebre. Ya kuro ma kura me hu na ye se bi da. Enti o cheri ampo me da wase. Na na o say to the second. Tosu mi enu. Asante mewura. Wono nso aseda kese. Woni na na hema. Asante man hema. Me da wo mo ase abusia man nyina da wo ase. Na no epa wo besi ye mo nyina mo huni. Timi di nyame da na ase. Nana ochie srebo. O nana me nka sempo na nkyere wo. Eni mo nyam a wa hye me ne. Di twie bi ampon. Nyankopon na mde da wase. Amen. Ade a me srefre urade nyame ho se. Nyansa wa mo abedi dwade ma so 50 years. One first nyansa me bi mbeka ho. Amen. Wama Solomon nyansa ni bi. Na dwade man enye ahumeka de Ghana man ni nyina wo som wo nyina. Na na da sebre kwa Yakobo atin the third. Dwade o dwade. Dwade from Manhyia. Na na hima mi da mo ase mo akere se ebusia mo doye dodo ti mi di nya mi da mo ase mo abedi na wotwe ni akire mo nwie enti ade a mi sra urade ho se won ma mo enkwatenten enkwa wo mu esan se mo de mo ye young na won ma mo nyini na mo ma ye adwuma no na Ghana man ho se ye de mo ba ya na nanom de ye de mo abesoso mi firi wa dwabin chiame hene enya chiame fo nyina eni na nahima nom mo nyina me da mo ase bra mo abre busuama ne ehu enti me di twe ampon ena me da obiara ase na na be kwa hene ma na hene omonso ye da wo mase omonso abeche enti me di twe ampo on trene nsaka sia no so wo omoso no hwe wo omoso no nsanka bomo mra be kwai na nidie mra ho enu na me bompa ya mana nanom na be kwai enye kra be hwe da mo ase bebre say aseda me damu obiara wo fra brochire wo fi biara wo tena kai mo baaye me da wo bibia ase nyame mfa mo nkodura somdue nso ode wo abasomdue mo amane asna me ka hweto ne se ye nananom tete ho no wo mo bre pa ansa ye gi dwade mesi ho na ye nso ya ba ye sra urade nyame se woni yenim na ye nananom bre no anye kwa enso ye Christopher minim so obedi yenim ya ye bibia na fata Ghana man ene obiara me da mo ase Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tonte ye no nsa na ye fa Nyansapo
Aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntoma ye fe ni din de sey. Ni din de Obama. Akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam. Se fanfam ne honhon hia na America sa. Sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame. Se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya.